just me didn't move free ho. I'm getting information say car be a parking roadside. Kia, right? Yes, please. And driver any team. And I said, dear Nessie, because ever see a tear, see a car not parking or why you wura. Driver in so. Sana report ne. Ma memma wati for ne wa hwefo nyina che emra ena anopaguma die eno krese ne ote no sana ye nyina nso ye te no ye nya information ne enra anajo around be 8 to 9 mu hono se ka bi akwa pake ewo Nkenkaasu zongo ye no no offenso north eye Ashanti region ya na ka me registration number ne GX 7604-13 enchemu ayenya ayene se kai alude afa nyoma ede akwawie na oko empty odu Nkenkaasu ho no e na omunya ne ntie se driver ne se ne ho emfa no ntebra ne ho mfa no na ewo se opake car no na odi omude no kodu hospital mu ho no eye Nkenkaasu government hospital ho na ena oye nyankopon dia watwa nanan mo nse do a car no ba bia opake ye no na enye ba bia eye se ebia car epake akoye kwa ho pe ya police phone so ewo ho no anopa mi no modi enkuta hu di o mo achi mu se no kwese case bi sa aba wo mo ho no mu a o ma afre driver nka ono ni obi a obetimi abetwe car no e de akọ police station ho no na nipa no so kire mu a wakọ akodi Akoma dan a wo ye adwuma bi wo ho no unless we afi ho no ma ba beto car no e de afi ho de akọ police station ho no tisisi ame no ka say de car no de da so si ho ame no ka say na abusuafo a omode hye no ye nhu no enna car no so a yenim niwura yenim ba bi a car no so fi asisi ho be hia se nzenchofo so ye de ano betunu bi na ya hwehwe abusuani bi a obeka se ne de hye amase ne na kidi na driver no onkita mobile phone bia obetimi access contact we also. In fact, yenya mobile phone bia ebetimi ne nkrofo edinsa also bia. Say case na akodi afọ na onam so mate nka no ho. Yeah, who mate ni bia na obi anka no ho. Nti wana de ne call, minim so was information, wana de ne call hospital. That information in associate amigusu eye nhwehwemu penny pakra we di animo de no call hospital ho se ono ankasa na de no ho call ye anase obi fufuro na de no call ye no ne ade a yegusu aye na aponso ni na tu hwanamo na ayi be ya eye hospital be no call ye Nkenkaasu government hospital ho no. Oh okay they all kwan ho na me fa chan. Wow. Yam fabas body so Emma krom ho eye aboabofo no volunteers no omo ebo omo homoden die na case nanke enya de yemu bia beku na volunteer ni na wotumi de video no eba abonten no na yemo na abaso sense group bia ya na wo mo a omo ye adwuma e de aboa ye communities nketwa no yentimi en recognize omo na yenue ya de awa ye ne de o fata ba so body baby ade ne sine de se enane kine ya omo ama me ye ntu ho ma me yin ni se in the next few hours beba no asempa ebetimi asi because it's a wrong place ade a say accident betimi asisi ho no mo a ebema nipa nso ahwe wo mokra enkwa na ye kwan na nkasa so ne de in fact aside we no accident ahodro na koso no nyina ye sanwoma nketinketi tisima Kumasi highways wo mo faso ne de obi abedi dance every blessed week bia no yan record the kra na 2-3 ije be se abambofo ne mpanimfo se omo nso ebeba na omo abeye ye moa ewo ho no na more like the information be apart from the 90 okoye no kra no wa o man take records be from say ni din say there obi a wakoduru ho a ye ba be hwene de o mbe take some information no e from say no munyanya some information from the hospital some information the many chief inspector kasa no pay no wa chem say
ɔnam kwan so firi Kumasi a ɔba Nkenkaasu no me ne asamo member no nso adi nkɔmmɔ a ne nyinaa yɛ collaborate na yɛ agada saa informations ne nyinaa na akɔdi apolicefoɔ ne nsɛm no ebi wɔ hɔ no ma ne ka no ɛsɛ ne ka na akɔyɛ ka na meti ase enti de akyire ma yɛ wai na yɛhwɛ ɛno yɛ Dominic Emmanuel Dominic ɔwɔ Nkenkaasu ɛna ɔde this report ama nti kaa no ne si kwan no ho no a ɛso yɛ kura deɛ kyɛ sɛ otumi ɔto ne bo ase ɛde hyɛ kwan no ho kakra yeah heart attack bi in fact ɔse otumi kɔ hospital no ɔkɔ earlier na report nso kaa no ɔwɔ kaa ɛyɛ amom yɛnya hwe mame unim last time metie ɔpani baako doctor baako bosumi biara no kyerɛ sɛ wakoma ɛwɔ sɛ wotumi kɔ check up wakoma wo kidney wo ayi yɛfrɛ ne sɛ wo prostate so in fact saa nneɛma mmiɛnsa wei deɛ ɛna wo sugar level wo pressure bosumi bia ɛna ɔkyerɛ sɛ ɛno so no mɛnkyɛke ne baabi faako ebi a wakɔ private hospital bi na yɛayɛ ma wo na wasa akɔ verify bi a kɔmfa nɔkye baabi so ho na ɛno so yɛayɛ ma no ayɛ sure sɛ oh ebi a level no wokɔ check sugar level pressure level no see a ɛyɛ confirm sɛ saa na adeɛ no yɛ den ɛteɛ nti momemfa no so nka yɛ abrabɔ ne ho very very important because mpofiri mu adeɛ saa adeɛ ana ɛha adwen jam ma wɔ akyire ɛna ha adwen na nti sɛsi ayɛ no yɛbɛsrɛ sɛ busuafoɔ no sɛdeɛ report na ɛba no sɛ woba bɛhwie Facebook page bi ana wei deɛ bɛboa koraa ne sɛ kaa bi ana anim no deɛ bɛboa no kaa bi ana wonim kaa yi na waboa yɛn na ɛyɛ dɛ kaa wei deɛ asomasi ne ɛka nti yɛbɛsrɛ monyɛ no mfa mmoa yɛ na nti aseɛ no yɛmboa no yɛntimi hu yɛmbɔ ne number no so bia na obi so yɛ nti mesrɛ de fa me kɔ ɛne boys ndi ɔmbɛyɛ na ɔmbɛyɛ but ɛnyɛ ɔmo so nti na yɛnyɛ yi nti number no yɛ ɛyɛ gyina hɔ na ama me number no yɛ JX 7604-13 JX 7604 times -13 making obi apɛ mo abutu no but nyɛ hɔ ne yɛhwɛ yɛdeɛ sɛ unim obi a yusu ɛyɛ track saa track ɛyi bi a ne number ne yɛ JX 7604-13 nti a yɛnya ne sɛ driver ni a ɔka saa car no right ma yɛntwa yɛ hɔ mmra na yɛnya brɛnhwɛ amanseɛ west deɛ no manso kuro no yɛ botan so anaa botan so botan so manso botan so okay